Yo adeshima ya mama kwa baba NBTV so me am di dwumade yi mu chia me ye frɛ me na na afia pra Florida hema ba ko pɛ ene ya be piem wo Kenya ase abrem ye wo na ye wo na Kudi Bawasaaba na sone ye so ene ye wo na so ye ene ye wo ene ya Akwasi Ade enti ene nananom atena se aka bom edi ade ene nananom di ade enti NBTV de ye de se di amamre ene amane dwumade nkwa ne ye de besomo enti na ene yaba ya fa to ye ho so se ene ye ba ne ene nananom abeka bom edi Akwasi de enti ka ye ho ye twa ye ho aba ye ba ne aka nyina ye de besomo medamase
Let's
Yesama wakwa babion eba NB television so yaba be PM ewo Kenya se abrem Kudi Bawasaaba asoye nene eya Akwasi de enti ene NB television yaba ene nanomo ebeka bom aba bedi ade Akwasi de no ene yedi ne sonko so se wa wutimi hu se ne amamre ne amane etwaguo nananom edi ade fefefe eti kaye hu na ne aka bia yemfa nsomo ene ye ne nananom eka bom edi Akwasi de no sonko so medama se kaye hu ne aka bia ye de besomo eba NBTV so ene ya be PM ewo Kudi Bawasaaba asoye ene ne wo Brem New Town ene ya ba be PM ene eya Akwasi de enti sane hu sa amamre ne amane etwaguo no ene NB television ye ne nananom abeka bom edi Akwasi de no sonko so ene sane wo hwe amamre ne amane etwaguo fefefe ene nyina abeka nananom nsa ene omudi Akwasi de no sonko so enti kaya hu ye twa ye ho abayaba ne aka nyina ye de besomo but channel so se e ma remfi ko YouTube NBTV so subscribe nemia bell ne so abibia amame ani amane atwagu a won sabeka ya da mase samanya bre e de amaye Yo sania etefo ne ahwefo mo hunu no amamre ne amane adwumade de NB television ko a ene yanya panyifo bebre awa ha sei sania ma mutimi hu no aha minu ni dio afofro ensusu wa ha sei a aba ene nananom aba bebom adi ade aba ene nananom aba bebom adi ade eti sania amamre ne amane atwagu fefefe no ene Bahini pomwa ene ababeka yensa ewa ha sei aha amamre ene amane na etwagu fefefe ene ahempon akese a ewa ha ene nananom edi ade fefefe sane amwa mutimi hunu ahemfo akese abrempon ene omeduru ha sei a omoba ene nananom ababedi ade ene eya Akwasi de ene eya Akwasi de eti sane amwa mo hunu no nananom abrempomfo nananom Akomfo nana Kudi Bawasaaba wone ne ma ene egroi eti se wuhuna no hu se nana Kudi Bawasaaba wone nananom abrempomfo ene nananom ene ehia edi Akwasi de no edemase kaya ho ni aka bia ye de besomo Sani amu hunu no eya kwabre wa maase kwamfo ene ma wusa wo twaguoi amamna ne amane akwaso kwabre wa maase kwamfo ene nananom aka bombo ene omudi Akwasi de yi edi sani asantema mu ha de
amamra ni amane yemfa ntoto na sinti ene yaba say ene nananom ebeka bom edi ade eti na akwabere wa mase kwamfo ene wo di agoro yi Yo, abusia ya na matise munya brede ma ya kwa kwaten kratoa ba sani amuhu no na wei eya nana ba ehwa Akomfo on a display no sa sani amane fe nana ba ehwa Akomfo ena edi agoro sa no ene ye Akwasi de eti nananom aba abeka abom ene nana Kudi Bawasaaba Celebrated nkoso Nana ba ene edi agoro no ehwa Akomfo nana ba ene and then we are considering traffic. Now, at the area we are so to me, we are the year and I'm still be there. I'm working. You want Nigeria, you better do her. Could you go for no? I don't take Gano. Ah, you see, could you go for no? You didn't, sir. The friend I came. Why you have to say? Comfort. Why you comfort? What's up with Jacunia? I don't say Jacunia. I am social one of the I am pretty so one of the of the you will need more so the country. You will need more so the yes, so by your Bayamani. Yes, so by your Bayamano. And some of your Benchiano. What's the way a dear Yamano? A dear Diaton, and I come for Quajosubu Tosimino. And I come for Quajo Subuna Tosimino. Yeah. Afidiana say, yes, I can hear I can't buy it. You get to a top level. Now I don't know. You will be it was the master of Frame. I was not hey! Just one of your son. And Bano, I go for my Mohonia. What do you do? Very mad. You can video small if you can. You go. Very man, Tina. Yeah, Diagro, when you. One immediate Kudi Ayamano. Now, okay, so. Antine, Waba, you be there because they traffic to all. Yes, Rampania Horde. Nimidia, Yan Sania Botre. Some of them mention Yanua. Some of them mention yes, you are. The dinner,
ne dina so hwe free me ho o se dina o hwe free Kudi ho no na na kwadwo na Akomfo kwadwo subunu wotoso mienu na Akomfo kwadwo subunu wotoso mienu anti obiara behunu na Akomfo kwadwo subunu biara ni tirifi Kudi ase Aso obia obehunu o de no kura na ese o de koya adwuma o de no kura ana koya adwuma amate se adasa obi atere nka ama adasa obi sade o ha ye de ye no sade o ha wadaruma yankwa ha o ya Akomfo wasako de kunwa ni kurom wasako de kunwa wo kurom na wo ba ya adwuma na ese de we den ene ya de na kisa adasa ade ya ha e ko wiase ba bia ye Mom so de ko ye. Mom so de ko. The better bo hu na akemi no. And then dini na Akomfo kwadwo subu otoso mienu. Ah. The dini wo tisha Kudi mu. Dini wo Nti odo bebo odo mu. Enne akwasde atwa fit wo no. The yes ye be betimi ade. Ya ye. Am se tisha ye adwuma ye. O akwa de no kure ana ekwa ye adwuma. Tisha nya da beraba. Ti obi oba hu ni bi hu cheto. Wahunu Kudi samdio to enti sane abusuafo mu hu no ene yenya nana Akomfo kwadwo subunu a otoso mienu ai wo hye nana Kudi Bawasaaba ase enti ene Akomfo a yenya no a otoso mienu nana kwadwo subunu nana Akomfo kwadwo subunu enene yenya no ewa ha seyei ofri Nigeria to enene wadru asantemem ha sey Ghana asantemem ha sey se ene one nananom eba bedi ade enti nana osei kwadwo subunu Akomfo subunu enene yenya no ha seyei nana Akomfo kwadwo subunu the second the otoso mienu enene yene no edi ade fakwasi de fefefe ofri Nigeria enu aba na onim de Kudi Bawasaaba ede ayama no enti na ene waba se woni nananom e ka abom abedi ade
Yo, ebusuafo ya mama kwa baba NBTV so. Ene yaba se ye ne nana ebe twetwe nkomo. Yabo apini nana ye ne nana eba be twetwe nkomo. O therefore wada ma ye mo kwa baba MP. Ejimoso eburu. O therefore wada ma wudin de say. Edini pada na kwa misubunu. Na Kudi Bawasaaba ne obi ani ma ye frɛ me. Yo. Nana wada ma obi hwɛ ye. Obebusa sɛ hwan ene Kudi Bawasaaba. Oni sunsuam de adwuma no. Oni efi ne Kudi Bawasaaba. Osiska de emfa ni agro. Na ne dini pa de kuri. Na aye ne Kudi. Because Kudi Bawasaaba osiska de emfa ni agro. Sa. Piao. Na se Kudi Bawasaaba ska de emfa ni agro. Da se nana. Nana ene eya Akwasi de. Ene ye ba ene hu se Akwasi de we yi de aye soronko. Ede ade ena na obeka fa ene Akwasi de. Na Akwasi de bi ada bi edi Akwasi de no na de de Akwasi de atwa fi to no no de bi de Akwasi de bi wa ne wa fifuru no mu anu nti no toto me sa frɛ me nua no ma yonko ne ma Akomfo no a ye bene me no se ma bi ni Akwasi de no na ne pompo so wakesi nyina ne Akimi a wa Nigeria ni a tese wakodi hine wo kuromu na at the same time no wasa ye Akomfo ye ne na ekone na eba nti enne ye yini kyerɛ adasa sɛ obi ahia no sɛ Akim ni a ohun sɛ dade ye wɔyɛ Akomfo na sɛ ne dinne kra no ɔne Akim bio ɔde na Akomfo kwadwo subu na ɔtɔso mienu yo nana ene yehu nana kwadwo Akomfo kwadwo subunu a ɔtɔso mienu yo nana wada ma ofiri hen ɔyɛ Nigeria ni yo wɔyɛ Nigeria ni na kyerɛ sɛ ofiri wase ene waba abɛyɛ nana Akomfo kwadwo subunu saa pepepe yo nana ene ye ba ye niema ye soronko ye hu Akomfo nana no bebre a eno mbedi agoro ensuo ne toy enso so ama agoro no ankogu ene nana no medi agoro yie ene nana kamya ye se na amafo ba ye ya to tete niema na gu ama ya fa Kristo de enko a ene edi afutuo ena ade be ma na amafo ade ehia ne se sebe mpanimfo sɛ owire free ukro mu hina ben a wo yira gbodwam saa ne ya ya to agu akɔfa Kristo sumti no ama wo ha woni abebe sɛ ne asodie abenipa so na mpo akɔwie ɔman ne nyinaa cause asɛ ya japade yensu abu ya ho bai enu ya twe ho ahia na nanom nam so ade gye mfrepa ɛma ɔman no ene ne nyina afi hɔ ejakɔyɛ no me ama ɔman ya mraka ne baba ne mrante ya de ewo mu ati de meka kyerɛ nipa ya wo mu nyinaa sɛ obi ahwe yi sɛ ne tete som tete amamre no ɔntoto ase bibi a wo ye biara sɛ wo anya gidie o ma anya de anya dwuma ma obi ka sɛ me donyame sasma me ken ekore enso no oboa na obi ba dwuma ka sɛ obi ka sɛ me de bosoma so asinkum sasma me ken anya no kore o mi sɛ bosoma be ku no enti no amamre ne de eye papa de sɛ na ma hemfo sɛ wo be sɛ nkomuhye mu krama ye na esa ase ahemfo aba no mo nka bibi amfa amamre ho nkyerɛ yenti no ɛna me na basa ko sɛ ndakora no wo hene no wo hɔ a asase ɛda hɔ no a ya nanam de ato hɔ a bia ye biwo no ene hwere nyina aton ene nsuo yetu mabo kese bibia ya se ne bibia ya ton sase nyina enti ama bibia de aye basa nenso wo ma yiti sumdie enima mamre fa mamre kwa so no binim se ahoche ne ho nenso nya ne sa pia nana yeda wase se ne wa ma yesua de nana mebusa o obi hweye wate nana Kudi Bawasaaba enka
nana oba ha e de mmoa e na obenya mmoa bia de biara ye hwe se eye mmoa papa na obebu sade a ne nsa beka sabia ha yenye sikaduro ya de ye de ba sade ye ni ada me wonim de ye wo yare hwe ho enti se ade wo de ba se mu se me mu se ye doctor ya de me se ye doctor de fa ka doctor so no obi won so a onhunu se we ye se na se ye se ene bi won so na ye duabo bi so ko sunsun asem ye hu ni nyina enti ti bi sa ade pa wa sa yo nana wadama wo bi hwe ye wo kira kwan pa ene hene ma kira kwan pa ne kanya ase abrim ha abrim ni utan mini asoye ba bia bi ona mi mpese meti asoye ba bia nso bi o sa yo na chese de nana petu ye ti ase ne se wo bi frew na ka kira wo se o wo henhene a oboa ba bia wo nyina eye kanya ase abrim new town aha ena nana Kudi Bawasaaba odi ni djuma aha ena odi ni djuma se wo ba emwe bia wo hia bia se ye papa mu nko ade wo ba won sa be kan ye ya yaresa se wo ba nana ebehwe se eye hunhum dia wo behwe se eye doctor dia wonye wura ha pe hospital wa ha clinic wa ha no mu a nana beboa wo ama bibia akoso na ho ato nana asembe ne twato e no be ka kire tiefo ne ahwefo ye meka ne se wo bia fa ne gidie nya na djuma sabe so so ye kristoni a emo no nkotia na nam abode wo na nam so e wo ho wa no tia akoso fo nya ho sunsanso ana so ye bibisum ni nso a hwe se so na wo so no obediri ni titu ya Akomfo no ye wo ye bia so ye comfort hu asi obi no se wo hwe se ya wo ye no obedini wo de ne kore ebe ya djuma wo de kore ya djuma wo ko nsuo so ni pampa hoda pia o nana se fa no kore edi wudwuma bia wo ye abiase a wo nam no manokure eni wani mfa nokure nante e fa akoma pa nante na ne a wo ye bia ebe ye nana yeda watete wunya abre ene atwetwenko me so modamase se mo so mabetie ma hwe de ne ye nsuo na ma wiem sakra ba ye so nye den ade bia wo ye bia nsuo begusuo bia ye eye pa nti na de ye no bile mi se nyame ahira ye sa yeda wase nana yeda wase se woni ye nya abre atwetwenko mo ebusuafo ye ne nana ebrem konfo ebrem Kudi Bawasaaba ene na atwetwe nkomo yi nana se ne number no egu screen so fa nana number no na baabi a wo bia Ghana fa ha bia wa brochire ehemfa frɛ nana ne ntwetwe nkomo na emwa bia wo hia bia no nana adaroma wonsa ebeka yeda masese munya abrede ma aye